Amen. Amen. A response is here. Yes. General. Papa one. Senior. Menu din komobi simape na ya wrap it up near Kofi. Yes. Adia was you any party as ye Osra hini ni te say odifuo bi a wasi ni dan. Yes. Na dan na wasi no wiye one for gate Antoine. Yes. Ono so a wantu ankotena ho. Ono so a wa ma obia ankotena ho. Wa hwe so de amano. Satan ya yesie yi a ye gane ho yi. Aboa bia betimi akotena Satan ni mu. If he say ohwasofo bia ni ho. Yes. Emu ahodo bebre. Anantwie betimi akodam. Yes. Enwan emponche. Yes. Wo betimi akotena Satan ni mu if he say obi anti Satan ni mu. Wa hweso yi. Yes. Kotre die bocho. Saa na yebetimi di osoro ahenie ni so atoto. Odifuo bi a owo ni dwan kropa bi. Yes. Na odi odwan no akoto eyedua bi ase. Se ensuo tɔ a. Enam dua no haban ne ne man nti. Ebe kata aboa odwan no so. Ema onsuo ntimi ntonka no. Yes. Sansu na se kom de saa aboa yi a dia ne man nti obetimi atibi yare saa no osoro henie ni tie asasi ri so ayete saa na tie. Yes. Yemu bebre de nti a ye suffer is because ye frɛ urade nansi. Urade honhom agya ye ho. Yes. If you say me no me no yi ogwama de ma urade. Yes. No ye nkwadua a osi ho no de abutu ase se ye ntena ase na urade obeye nwunu kase de amayen na brabo mu ohaw amane ne kwadana eto to se nsu a enam Jacob tumfuo nti ebi nkanyen. Yes. Senior. Bon Samuel, Bomier. Yes, senior. Se kom dian ewa brabo mu a osi ye nidua na ba no. Yes. Se ye yare a yemfa na hahan ne nsa yare. Yes. Nanso onipa ede nipe efiri dua na se a onka hunu se ensuo na muna no se hyase se ta otwinimu se den ensuo ne betabo no. Yes. Ohia abetabo. Yes. Yale abetabo. Yes. Empatuwo betabo. Yes. Eninguase betabo. Yes. Ye mu bebre. Ye bon nipa bebre subo. Eyasumesi. But I'm telling you, sir, the entire year bre. The entire ebiwu ebro enyo time na so no is because we free nyamenase. Yes. Na atwede ne se odware anopa awia eni anadwo no oba asori dia e kire se oni nyame nanan ba men kan no kure nkire onyankopon wo se baabi a baanu ana basa hia e woni din mu no no ye de ya oho wan kan kire wo se munya nhia ye mpa saa sori dan we ana biaye we no oha oni ha
It is a yapon asoria near Pia Bontain pe. The next minute, omo ye disco so betimi be use to had ya sorry. Yes. If we say Israel Yankopon the boss ro ni asase no until that way oti nipadua nim. Yes. Enuti wo a wote ho no what to say a diner yes new site na epono na no. Yes. Epono no de oye bambofo no onu ni Jacob tumfo. Yes. O twe ne ho say ya enwo baba betena wo nipadua mu. Yes. Nyanya nkyena baba betenam anantwie baba betena nipadua nim emponkyini nwan baba bejasa be wo nan e de agu nipadua mu na saamwa we nyina mabobɔ so yi ewo esu ni ban bi a eti wo mu. Yes. Sum ani ban bi ti aboa ponkyim ya soɔden. Yes. Eti obi ba sorry anopa ewia anadwo debi obeba sorry enso afiri nyame na ase but ono ankasa no onim na adwene ya ne se ye kase obi afiri nyame na ase ani nipa we jai asori ba ani nipa ma sorry ani nipa bia wakotena wi ase any nipa bia odesu bamboni bi edi wa bonten. But I'm telling you say minu mienu betima tena sori dem ha say esune nyame honhom afiri so. Yes. It is a kobose Satan bowura dem ha ebi wona ati eye twodua mponwuna se no won benya hobambo ba won ko awo de wunya hobambo da obetimi ato so no watetew no wapansam. Yes. Nesu obi ati nyame nyuna se a enioma bebre na urade honhom ni nyunu na ote ase no eyema no. Yes. Ya na awreho mitimi na se din ni mabusa me ho onyankopon mra ne na hyede ode nam nyina ye kwa ye bai kakra bi o se bata urade ho dinukure. Yes. Yede ya papa obema ode ya de wakoma pe enti wo bata urade ho na watena urade na ase no eye problem ma no obia ye wo su ahodo ahoya ati umu a wontibi nkan kyerɛ me sɛ wotie urade na ase da. Yes. Urade ahobambo beto so da onipa sɛ yesu te umu a wontie urade na ase ɛyɛ asɔre na woba but wontie urade na ase ɛni bread ahohom te umu a wontie urade na ase ɛyɛ asɔre na woba konkonsa to me te umu a konkonsa to me na yɛsɛ aboa ɛdan na esi hɔ no a ɛmoa abɛtena mu no ɛmfɔteɛ tena nipadua no mu wawea sɛɛ no ɛyɛ asɔre na woba but wonte nyame nwuna ase. Yes. Ɛba se ɔsɛefoɔ no ana Satan bowura ase nte a ɔto ne nkantankrakyi ana nakodeɛ na ebi bɛka ho. Yes. Na ade a ɛfɛ ne sɛ Yesu ne n'asuafoɔ nam no osi ne tiri ase ɔpagya yi ohun sɛ Satan ɛba ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ wiase sudifoɔ no wɔyɛ ɔsɛefoɔ no a wasɛe nipa mpempem no na ɛba no. Yes. Nanso nokora mese mo sɛ ne hwee enimi hɔ. Senior. Nti wo hɔ na mpatuwo aba wura zenit owu bɔfoɔ ɔtaa mo nsoe ɔde wo bɛkɔ. Yes. Efiri sɛ ɛpono na ɛda hɔ no ɛdan na yɛ nipadua no ɛpono nyadeɛ ya ɛnaa no ohu bambɔfoɔ no ɛwɔ sɛ ɔbɔ ho ban efiri mpatuwo mu aninguaseɛ owu yareɛ mu no wodi esu bi ne niyɛ bi nti aboa esu bi aninguaseɛ su bi amaneɛ su bi anibere su bi esu basaa tantantan bi nti na wagya hɔ kɔ. Yes. Na onipa so sɛ wofiri nyame nwuna ase a deɛ aka yɛ nsuo na ɛbɛtɔ nsuo antɔ a awia na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛbɔ ɛyɛ two options. Amaneɛ anto a mpatuwuo na wobɛnya. Yes.
was super brain. A bit too more. And you know, say now what? Was it now more training for Munamubedi assassin? Amen. Yes. And then our Jose a sunny by bintino. A bonny for Momunite and a papa for. And ye cool ye. The entire Timina cool say. And Kawatimi abomoting actual worth in Nioma in the Yobi. Now, super Urania Mifian. Subain kitting kitty wo more intimate mode. I didn't know nante. Says Subain and Kaujaya. Nanka umu a repayo. Umutro a repayo. Yes. So a nuna wunti minjai. Senior. Hello. Hi. Esuno. And ye are no home. Yes. Can you know ye are no? You come to for Sunny and go come. I'm telling you. Obia. Obi kasam se panyini bi. Ana obia ni mu odu sene no etunu afutupa. Ana sa oye bibia enyempo. Na panyini bi fra no ka chensa brante ababa wa eno. Ana sumasi jaya. No are you offended? Okotunu hupunu no okoshawa. No yia no. Yes. No kasa no bese nano. Sansuwe etiwa tani no anankanya mi bekum. Yes. Nenso ne ono ate koptumfo onsane no oba bekum. Enso ube ebe nwanwa na ehu se sa esu na ate umu ni ntino ube pia bonten na boso anya wabo wakum. Yes. Senior. I'm telling you. Sa suban ni nti ube pia bonten ntitiru ni yenua no mo ma no. Eya no ni kunu kawan onso aka 17. Wadani na nisi wo kwa no de one atwa to no ato foundation 18. Yes. Hello. Hi. Enu ti debia no problems upon problems. Yes. The reason tia ohaw mu no sister no akwa sorry there. Maame no kwa sorry all right. Enso wo panyi ya no too much. Yes. It's awful kura kasam. Now sorry panyi kasam kura. O bibi ka wo. Wo chira na urade honhom say no onya no. Ono kura so say. Yes. Tibe bi da firi nya me nyuna ase. Urade nyankopon hwe wusu no ban na kura wo na. Ontibi no kura nante nuru han kronom station. Ontibi no nante nsuru nuru han e kan sen edwoso. Ono urade na na ka kira wo se wa ba udin na wa frɛ o wo nepa ma na nsusu banti osisi dwoso. Yes. Onko ko ni papa na me ne nam a de meka bia o wo doubt. Abra urade frɛ Mose foforo urade ka kire Mose o Moses ko ne ko ka kire Pharaoh ni dom se o ma me nkrofo kwan no mo nkoso me. Yes. Ukwa faunua Aaron. Ehwa na Moses gina urade anim o ka kire urade se wo ura enka soma wasoma me ne de enhame enso ni mpefe se me tekere mabutu me kasa me woro so ohia no ba ko pe urade nyankopon bufu no o ka kire ne se Mose unim nyansa nsene me. Yes. Me na me bo onipa di onipa na koma ne na ho odi betumi na me de ma no. Yes. Minim se wonua panyini Aaron ye de ho nanso so wo na mafrɛ kwane kɔ kasa asɛ no ma me. Yes. Hello. Hi. Abraham Moses etutene wo awurade anim a wɔkɔ awurade sane ya wɔkɔ na awurade se efiri so boss no ne asase mepem na nipa bi anyina na anim a waka asɛm a wayi ano Yes. no ɔkɔtete akwam sɛ Moses duru ho bɛku Senior. Hello. Hi. Enyi ya no ti sister nyame adwane agyaw kane nanka bibi ba uhu. Yes. But na uhu hwe ade a uhu aye nkranta na di wachi wo na adwa gusu enkusie na pam wanadwo na ntwie na pam wanadwo. Why? Because
You have to be in the presence of the Lord in order for you to be connected fully with Him. Senior. But what you want for the is so baby at you want for the Yes. and the amount is saying, we need Pegiana a sort of than a damn pine into a wobet me a cow. Yes. Obey no, I was in the fear. I want the gate at one. Obey no, or see the fear necessity war on one. Abua wobet me a penetrated that. Yes. Abua jatabet me a penetrated, Sibobet me a penny, or Krana Krama beer. And you are one now confounded in a buff, you wobet me a penetrated that. Yes. Se mensanyetia sa enso de ya Oh dear. enti ye bedia urade achi ni wahwe ya me yale ye bedia urade achi ni wahwe yen ama super hini ya na ni ye wumpetuwo se koba ni sade a ene ye mbusa ye ho suban bia ye tim ye firi nyame na ase suban bia ye tim ye firi nyame na ase obi wo ho ne ma ohu OPATAFUOR oh aja Praise God. no a comport to himself na nyame ya dom ni apon asori a after church no what happened next Ya no. ho de OPATAFUOR ni ho nti nasem o kan say yesemu hello Hi. eye siatan we mu ni yapon but urade honhom na ode ma wo no di odi wachi odi nyame honhom akotena ba trust men of eyes Yes. oba besia I'm taught. catch the Gabriel jina ha na mitwa kakra wi ya toa so I'm too short. hello Hi. obofo mark ya wo de minim say wo ye adwuma dada because tete no kura mo se wo na wo je no Satan ye rough na urade ma ne pam no e ma wo pam no free heaven. Yes. Minim say wa na agba ho ban but wo de jina entrance na bia nsa pam fa so a ompe na me nkomra Good taught. e dan na dampan Yes. enti abe atimi anante abe fifi dan nim e dan no adampan Yes. ni padua na ye dan no adampan enti abeteshi a ye abe e fifi wo dan nim So. e dan na dampan enti aboa wo atimi abetu nkosua wo dan nim entoro tachere matimi abetenam Yes. be ye dan no wo ma ne nkantan krechi so no okum nipa yare dom ma ne homene so ohia ne a hokyere ne asesabo e ma ne homene so a be ye dan na bi mfa ofie efi se ofie no gate na no bambofo no wagya hokọ Yes. enti de bia wo da wontimi na asundwie di ho Yesu senka obe urade yie na odi urade eye wanim ni wachi a I'm telling you so da obeda Yes. obi ni ho a waso odi Jacob tumfu ati a obi betimi ni na piri bibi ho da You see. obi ntimi nji mi bibi mfiri mi nsem Dabi. nipa biye ni ho obetimi se maka wato ho Dabi. ade se adom ni dua kase ne yede wo ogwama abeto ase no ade se wo a wo sori efiri edua na ase Yes. usori firi dua na se dia ene na meka dia kire se enwunu no ebe ye firi wo so ti mu mafifiri mu bebere mafifiri nyame nwunu ase. Some of you people, you are trying to intellectualize God. You say well, we are university I need PhD in Tino nyame kura wasu otimi nya abotre hwe nyame mu. Yes. God is a lie. God doesn't exist. No problem. Continue. One day heart attack ebekasa wo de tokoso Kidney failure. the Bible no am champion yen intentem ene yen che Sir. Exodus chapter 4 verse 10 to 17. Exodus chapter 4 verse 10 to 17. Tentem. Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ mesrɛ wo Awurade me deɛ ɛde bɛsi nnɛ na ɛfiri berɛ a w'akoa kasaa yi ma no nte me deɛ Awurade woyɛ wɛ sɛ me ma no nte obi a me woro soɔ me obi a mintimi nkasa nipa dɔm anim na dan na Awurade wobɛsoma me adan na Awurade me nua no mpanyimfo wɔ
nanso me na wo soma me to aso mekasa yenya yanko tentem metechre ma yeduru metechre ma abutu te mekasa me ntimi nkasa tentem me woro so to aso na awurade ka kire no se wan na waye onipa why na bo onipa anase wan na waye emum why na bo emum ana wosutifo ana obi anaso asie odi hunufo obi a oyi odi hufo wan so na ma obi ye odifo ana wonifrani wan so na ma obi ye onifrani na wan so na timi sa onifrani yare enyam ye awurade na me kan bie owom me na me kase mpuna na apuno Yes. me na me kase ntutu na tutu Yes. na afa de ento aso na afei kɔ afei Mose kɔ na mea medi wano akyi na makyerɛ wo deɛ ka na Mose ka sɛ mesrɛ wo awurade soma obi foforɔ enyiya no Oh. sister you kunu enka asɛm man kasa mi wura mateta wonde de bia mi wura nka na me wasɛm ka wo de na woka de pa na woka be man aka asɛm once tie na sunwie mra ho de bia on so wa adwenkyere de bia wo adwenkyere no so kyerɛ a enkosi aga entinka tie asopam na Yesu tie recently me ye kind of say akwankyere bi obi frɛ me free US me kura me obi a mental fa call na me nim utim se obi o bear me na leaky me personal number e de man pay bonza me ura Yes. Bobuye. afei opo mu ana mfa na mso de ebe ye manini we mani kromfo ente adwene me peke phone ya hello pacho papa OPATAFUOR am see me kura me nim se obabusa account number na yese to my friend na makofa checkbook ni yi na beto a me bebo account na kire Yes. papa mpacho wo di akwankyere bi to dwa na akwankyere na wo di to dwa me pacho wo si ewia ade ne yenhye no but America ha no wo soja sisia na police fo na ba since na hey Hold on. ono gina phone ne am sitia no hey nya by force sa akwankyere no wo ye bi jai na me kate hello Hi. Adenti na de bi oni papa so kire sa se onim nyansa kye urade honhom enyiya no ne bi no Yes. obeya aye onya Joy. chai Yes. nsem hunu we ya bi na Moses ediye no na me ni America onim nipa edi machi wo America abonten so o ma bobra wo cash o mo tetu o mo afi esisi fi akese e bi a business moguls onu kura diminika koye na kwankyere Yes. adentina ufi se ubeso a janu ofie police papa called the outskirts of the town. Yes. Kokroni nkwantia koye wa kwankyere na bra ofie obi ni asem Senior. nimpe too many questions. Yes. Ebi na Mose ye no so owura wonim se me kasa mu nte owura de abufuo nipa so abere bi a woni obi beye bibi ana obi odi tumi no obesa ase se o kire wo nase no wo ye ne den obesa o woni obi ya de no ka kye so woni mi e busamase wo de kobusa we a wo hye na bufuo wo provoke no wo ya obehaw. Yes. Enti ewura de sase a o kire ono ewura de na ase o se hwan na bo nipa hwan na mu obi ni frani hwan na mu obi yemu hwan na mu obi yese hwan na mu obi yese onyankopon e kire na se ba no no obekum sana honhum bi ate. Yes. Wo se honhum bi e kire na se o ka ni mani ye ne kase ye de a kire wa utwumu ya dai obekum to aso ɛna awurade bufu Mose ana awurade ebufu Mose na espere to do send wa ye yia no
bu okra ne sofo kasema no adwa anim ha de on kasa okotena fi a kasa sa nankeni kwanse oka ne sei nankeni kwanse oye ne sei se panyini bi ohempon bi ana busua panyini bi ana odi o panyini bi afran se krache baby a wonam na ho to sign sister child dia wo ya no na daache o hwe ya wo besu ni suo o ka kire na ya no na ne bu afu na de me nko a motu mani asim suo mantamu a obie no watu nani asiw so esuban bi wo mu a wo hwe ya o se Satan obubom sejata opedi obeye de ya wo hwe ya usuba be ma Satan wache wari wa brabom wo hwe ya usuban ti ahobambo be firi wo so ama busum bi ekun usuban ti wo hwe ya tumi bi firi ba bi ba bon no okun na obetina ho busa wo se enyem na de bia mi tware ba asori anopa wi anwumre hwe nyesa na tumi bia ya ne mra o nyesa na tumi bia ya ne hyehyeye nyesa na tumi bia diri dwuma se sabe mpreduasa ukosumai hokodi adrompa o kire na asede ne na fade de ye ne de enye se ubetena akonya so a ye kire o de akonya ne ye ne de akonya ne menye na se ubetena akonya ne so na se ye se de enye no be ya tumi na obo akonya ne ho ba obekum. Yes, senior man of wisdom. Hello. Hi. Tumi na o ye de ya obekum obo akonya ne ho ba tumi na wo de wo ho akocha no obetwe ne ho ifiri se wo yesutie ma tumi na ene wo sori anadwo akoko ama wo. Yes. Na wo so oden umunamu na basha obi wa ne de animu na adoma chede nyame de ma no eninimu na de bia wa kana animu asiso tama na animu ayefe ayese kwa ukwan no kef ne branches bebre wom kama senior ono de bia no wamuna uhu de ha no se ne kunu na ntimi mo na kohoma yio se kom na dino se de na ha no de bia wamuna de bia wamuna munanti Uradi pamo Sara ifiri ni nchen. Yes. Okay, say media ma ye di me mpemu asem e kina wo kokani akoka no yakoka no poto de akere papa no ense bi kura na mka oboa sisa usuba na enye de wo kan nyina ma te susa usuban. Yes. Obi enu ha wo time a oso wo be bo charge poto de akere opatafuo de ogufuoguo na enu anu ye de ya enu anu otwa. Yes. Tuaso ena urade bufu Moses ena ura verse no verse 14 tuaso ena urade bufu Moses ena urade bufu Moses na ose na ose aden minim se Aaron wunua Lewini etibinim se Lewini a Aaron wo ye wunua ote ho wonim kasa na hwe wa fredi ribehia masoma no mede me wo masini so omra mehia wo Moses se wo hu a na koma beto ne yam toaso na kasa kire no na fa nsem no hye na nanumu na medie medi wano ne nano achi na ma kire mo de monye na obeye wo chiame ama oman no ote obeye wo chiame wo associate pastor no na no ate enti ahenkwa achiamefo no ya no ma no ate. Yes. Waso obeye wo chiame enso Mose wo na ma ye wo difo ko na obedane wano na waye se onyankopon ama no waye se de ya onyankopon de onyame pese wo de wo ye no o ma ho kwan because ade bi wo mu sa de na twu firi nyame na ase ade bi wo mu bra enka urade kreti kwan bi de ama dadadada but ade bi wo ye ade bi wo kokoam nyame na wo yesie me. Yes. Wo ye e wo kokoam ka urade bie kwan de ama wo but sadie ni nti ama urade honhom afiri wo so ko. Yes. Nene bitimi hia obi no ma yese sabe de watu kwan afro plane ko India China mpo akopetumi
so the Bobo Brano be drew gun or say why I think. Then you 2 minutes compare no the bedding. Nina say, and now nipa be ordin any kind bob be a on ye or pound can you on Trinity Betania pet or ye dear ton quanta a pie. Because Tete Horn and then can be that for my ultimate fan assassin and then assassin beyond your day. Senior. And did you say, oh, to me, oh, powers and sana. To me, not me, yes, baby. To me, not me, amount connections. To me, not me, a bow. I empower. I'm what to pempens will be wabrabom. Now, to me now, hello. Hi. To me now, Konya Dean was why a ding. Yes. Now, he found out. He found out. When I'm so, when I'm so, Obia to an imbeya from your moo. If you say we are so good, when you to me, so when your spirit powers are when you move, Harry. Yes. Obia to me can was some anyhow be Antono. Nipper to be doing any brabum. O Perena unya only pabetia for the some. If you say only powers. Yes. Dear Drana Dua, Ufia bosom, when you to me tenacity. No more bone crow. Near Frau, whom be Jenna say. I didn't know queer for cool, a cosia, a tampo ma from Poma. I didn't and a woman ye. I didn't know when inside the Alcassetia offer. I didn't know Cassetia and Quenya to me a wolfia. Branabe you one. Why? And that's sorry. I could you one after the amount say. Medicine no more bony dino into Mempeneda. Senior OPATAFUOR. And the hour who want to say, you be poor time. A bra wada. You poor time, dear goose. So say, go bear you are dear. Mumuan come for. And you do a whoop sell come. Yet the sell come we are. Now the num. Said ye, what is cow fear? It me quote a bush angel, bantamajum, a catcher of so muntu and chinamo mammon. Me top on you, me turn and cheering. Sani, I yell near the sale comb. And the obey ye to me be opusumbi, or yenny pamujan, why a powerful whoop, who fear for the for sale as sale comb, or for the bechem, or for the benny. Spirit need to me back, no abesham, no you. Yet the mother saw many men. You are cocoon, the Sunsumna, you're the obey. Yes. If we say, obey the wa, and I don't know, ye do us some Okojina Mudima war. Yes. Senior. Opienyo. Yes. Ose me koda na me die. Me sorry ya na de ya. Erode abasa kura me mu. Abasapai na be kura wo mu anajo. Jesus. Abra wada. Wo mu be gunse gunsa de wo be nkosu ye bo. Yes. De wo ye rituals. And now ko social media TikTok. Ya ko bi ko na kura ko ba bi a che. Ko hwe mrante. Rituals e bi ye enwowo egu bi kom. One pona what 2 pine akope 2 million. Well, one man is sky above 5,000 Ghana. Oh. And until who upcoming scammer don zillions. Yes. Don billions. Says cano de Cassanian. Omna Yashe. Otimis 5 cities note to bondo be a bear 10. And say 5,000 Ghana. No, dear big chap. Upcoming scammer biano on shut top a boxer and a nikabi. Hey, yo, wild wine. Yes. OPATAFUOR. Hello. Hi. Mr. Dia. Hey, hello. Wild wine. Now, Sani a capa to Ankabaya. Yes, we are upcoming artists. Yes. On Hiti. And Tinam Rantiano. Or Ponius one fan my memory or the Beba. Yes. Or Ponius one fan in Yamra or the Beba. And to me, I'm come as him. Me say, a fear a which a come woman. We are dead. Want to be Pamusate and free hop. Yes. But that permanent free hop. Baby, a sikawan yet to me permanent free hop. Yes. Baby, you hear what? Obey the free hop.
Muya day, and I'm some animal watching the Munti. Muya day, I'm winning a Muntimin and Pata Baku, who have been Pony Babadi to him. Or cost to see us one for be I won't want to be back. Me and I'm Saka myself, see fear a come, and ya watching a woman, Yamiya Wadum, near Shadian, a common duo by force, I was so deep because wait a Kamua. This Africa. Yes. And did you person Michelon say, a fierce son, or be a no betty me a year, umpo, and so compared to me, to Sasia, when ye yeta. Bombie. Yes. Yeah. Sikanibia Kanabako Samoa. Or say, I started from the gutters. Gutter Ben, I know with them. Recently, I heard some of these business moves narrating his side of the story as an upcoming business mogul. And some of the interesting things that he said was say, on all share a jumas, no, the one city, I'm swap them. 1 city. Hello, what did you hear? 1 city. One share some video, Nibi. Who share me? Good. Was what the 1 city in the shop about Nam so dear. Oh, yes, you're near Ton Jot to Okajetia. Bra. Jot now Ton Kajetiano. Jot, Baku, you say. The authority could ye na Jot. And what top buses bear 50, 300, 400. Who we are not the country of the country and say. Name Ton Jot, and I mean, no one a crack crowd, I didn't go on me. Eh? Order. Syria. Who become cook up story where the Atremino Diatum? Who Ton Jot? And in Yankupon Muka Krakra. Now, Kwano Kra Jot to different China Bano on Waye. Now, I'll go to the boss 10, 4, 5. Jot back on the boy say. And what me a toa at top buses 300, 400. And then Kumasi obeyed who was Cassius any panel. Yes. Omo amotisi ye bo omudi already on TV so nyina Omboa. O was casting obia. Esi was so chance na e George. Nyame na hira nipa. Oh sao, ombe dada. Na wote ho. Oh nyame na de ma. Nyame de ofa no bo a. Onto ne ntem. Kakra. Minya agidie, eh? Unya agidie. Ugonya no eh? Baby okọ ya ye tire ne se. Fa we bra beto ha no fa we bra beto ha no fa we bra beto ha no and the oba onye den onka da if we say so o kire o kwan no ma wo so nya bia woni ni mi henu hia hwan ya be fra the boss senior. Hello. Hi. And you did the bia e ye cook up story ni e be ka dia kire Yes. and ti wuti wa no mama mo de wakoma no bibia wo de di sa adakato na chi okwa me aka kire nse masa be 3 months ni wuntua wabo ade o osisa ogugu se ohia nipa tu moja. Yes. Now I presented the amount. Nam se wosusu ni ahobambo na edan ne hoda wonti ni wakoforo ka me konkran aba kana na no wawu na ni sunsum na tum watwe okra de akoma ni sunsum no ni wa pusika ni wa sa de aman san kwase asemwe politicians ye bi na nsense politician bi de ye ba abonten o frɛ ge bi kofi a o man sika o de wo man no UPS student o frɛ no kofi hwɛ ge na nim din onabu MP a wote akonya so wo Ghana ha sisi ye hwɛ nkwase atumi a wakodi wa frɛ obi baba de na kofie ge no fees woni ne koda wodi ne tena mpa so na hwɛ ni din na obi e ni box na wo kese na osege na fa hyehyɛ wase no tam sika de man ge no so out of fear and panic enti no soro na ja odi wo won anka no odi hyehyɛ na sea na oje ne wo edi na ade kugu no tam sika man ene ge no emoa sabe fili na se pie kwase atumi wei edan no emu ata ho enu nti no okoye na yesi won sacrifice emra no hwan odi ne koye eye wo because ho da ho nyame ya adom ya de daw na wo da empamu no na o ma besa ho enyum no ye me de se o say
Tama wotia asase so no na woti wani mani babia Yes. enti wukoi wasama nkwa so kwa sundwiem na sundwiem na medi fina asase no so wakuma wie osase me nkwa sundwiem e masama nkwa so wakum because you don't have protection. Yes. Unia hobambo ebia meni Mr. Osei ye che sofo osofo a odi nkwase asem sofo a ono gina dom animu enye se we obi na si o emiankasa miankasa ye ko che sofo a owo kumase ha wagidin ye chi ni se ye ko ye ne se na police mpanfo kora koye operation dada omo koye na di party konkro de woni dem onini kakra kabi woni ma adwuma a oye nipa wa ku omo asase we so ntimi nkai. Yes. Kwasi asemu asofo ni bi ye no eno we enye obi na koye no say me catch up atafo we busa Mr. Osei osofo okura Bible kwasi anioma sa adentia ewia say ye too evil. Yes. Obia per billions hedi okura now the utinchini ya obenya tumi obetimi aboa na de bia no problems upon there problems ufiri nyame na ase nyame hohom firi usu a wiase na obedi ne se. Yes. Wiase enu obedi ne se wiase enu obedi ne pa mo hu ne se yes wiase ne udi. Yes. De akoso no mrantie ye bi maba wa no so na omo so atia sim omo mfa ho na nakura de ma no kura omo chini sine mama no enura emba no tafri ko omo yembe ma wo tafri bi 6 months no wani su bire entunkoi. Yes. Ti na utimi hia oba basia ka wo dem no my brother ye de wo akasa omo kwaji sikadura omo jantimi nya skaneta. Yes. This is also the obi de ka ho e ma da ni abere ono a onye ni hu ye first na nke maame mo odi ni kunachi onware ne kura odi ni boy achi kakra anya bia se oba bia moto eden ya obewu agya ne ho nke den oni enkwalai na nkoma fa den. Hello. Hi. Oba be na tia wonim se ni kunu bewu agya no obia nim. Yes. Ewiase yasinka utu eyi okrafo na utu de ya Momone. nanso otimi tai ono okra no betumi momone fo miwura on se de bia ye kwa eba de wi unu anu si sori usu bibi wo ha ma mi hu na kina bi uni ho a na usu bibi wo ha ma mi hu na kina bi usu uni ho a. Yes. Hello. Bibi wo ha ma mi so mi nya den Uhu. na kina bi uni ho a mi so mi de ahwe nkwala no. Yes. And ye nuanu ma so mo nte ase da David. enti ne kanim na mma na ye loose a memme ku omo just like that and na mma na omo timi ka memme 10 because ono no akọ okwa ne ade ade na wura girl ba ko odi video no send me onini wo pa life ana omo da ho no akọ so peska ana omo de aboa na to na aboa ne wura na ase to wura na ase a obekọ akoda ne yam oda ne yam a de oso ya ne se tam bi o ma shaman say 3 weeks bia oso woni obere mada wo woni be ba betete na se woni be mada ni wa ka obe ma pe ti ope bi obe yama woni nam ni na musa tim ni wo boni ekosu osu mase no ba ku bi asa bakura de ehu de eye organ harvesting enu de ehu che bibia wo de ti oba na obia ne ayi kidney ba ko enso hu da tell no e kire kwan of so a o yin be ma kidney any the we o see ye woman who papa now share stories na omo kana a crime syndicate ye wo military painful police in painful medical doctors in painful lawyers ni ade a omo na gangi up yes ade no enti ono oba no na dwuma odie ni se o leo o dada no ono wa date se kumasi a o do akobe voter region. Yes. Hono okoye no operations. Hono okoye no operations. Yes. Ono be dawie no ani su abiriw. No agya wate ho. Ene obi timi kodi aduro onfa ho. Sometimes mun tie ase. Obi timi kodi aduro
Uji obo su obeku okun su a enko baabi a police ni bia no obeko ama no kronko ni ntoko anwie. This is what is happening in Ghana. Yes. Now what you wanna we dey OPATAFUOR kan one. De bia no kro ni nyansa sene nyame tumi o ha. Ni kwasa no okasa. Yes. Me penasa so we all kind ni dia mama di ni ho yam. Senior. Yay. We all kind ni dia mama ye de ya. Di ni ho yam. Na what ho di spiritual father ho yaw. E dura na dwene ye ball charge a men sa amra. Sister, ye be fa ukra. Yes. Lady Bakwa, o free mu amamo man ko na yi. Mr. Oseni, o se Kofini. Me to na me free am say just say. Catch again we say me say. Wa metena nwunu na se na otimi twa 6 months ko na nyame onte ase. Yes. Na kwa o mefa so o mefa na kra na obebo ni nsema nyame. Kikiri. Tam. O be wo ne na no. Otimi susa. Why na beto? Me too for no fire. Dabi. Na wakodi atwa ma wi afa na abeka tere se memra na ya to nyuma ya katere so owo kurade enkwante menye ne wante ana wante what na ho ama wo wa betena ni padua nim wa sei ni padua no wa to owo nkosu agu ni padua ma wie nti pesa men samra se me bana me beje okura u ni respect mame abrante ba ko Mr. Osei no mo so ande ne to kam me mo mpa kura ma obi wo me hoda akwai kikiri oba betena me ho me de ma me consider ni nipadua nti akwa na kuma ene ne techere ma te ontimi home ono ontimi ne di ade so mo de oxygen siri so obi aso ya de oxygen besi usu bia no ne wa wie ya ba no. Yes. Iti wo me hwani di na e fa se nipa wo kunu no nipa woni ne wa adwuma e na ekunu na mi tina abrantie isu ye niama kakra de ma no kram ati afiri ni so. Yes. Obi a wontimi ni di a wo yale a wo bubu a waka dem na me pompa ma ni wie a odidi kama na okofie ne ho to no mi kwoti na yare se freeze na nyankopon sa so ka chem se ka kire ne se me de ne nkwa be sa ma no na wantena me nase a osefo ne ba biemu di a onya oche. Yes. Enti me ka kire ne se Pentecost wo ho, Assemblies of God wo ho, CAC wo ho ye de ye ka se bra obedi atem yom do mfiri nyame amakoji eduro Matthias enti ko Church of Pentecost na wo ko Assemblies of God when sia so demu biem one day your whole ya sorry ya papa akwa ne de na besi won na fua hunu sei no ho me te na asem o kan ye no eye me fese so OPATAFUOR and you radin kasa se me on my last chance. Yes. Hello onya die ya On my last chance. on my last chance na we die mi ni ma do pe bi onya me. Yes. Na o kasa no na onyame bofo ho o kasa se am tie ni di na me tie ni na chi na bofo na tue sirie ye tamo ni kofo emergency okoda ho kwe ye tu ka ye tena mu anam ka kire jase se we o mafie biem. Yes. Ye wie o dida ho ade ya tinye tim wawu. Okay. Hello Hi. oti ho wo chi nyame nwuna se wa hweche kotena wiase he ofiefu ode na do benya ho no 30 seconds kora ntoso e be twa minutes e buru nyakoko. Yes. Emi huna o o say last week catch us up eja sorry say sikanti na me ya sorry a me nyame a kire makwan bebre di pesika. Yes. Tina me mfon obi a no. Yes. Me di mpre man mbo me life And and then me feel say hello. Yes. And then feel say me ba be ya sorry a ne ma ye dey Baba. me nye so a me nye Yeah. ye hwe kura na ye nyina ya bra ne atum ne akofie ya oh yes Senior. ye tum ani akodidi ya holidays ada ye nyina ya koma beto ye mu ne asa ye dey Kasaba. Senior.
Yes. Mimi hani pao. Jampoko verse 24. Exodus chapter 4 na ne Jampoko 24-26. Tia sembi enyi anunti. Yes. 24. Na urade betoa no wo kwan so. Urade san e tisi wo kon. Osa betoa Moses wo kwan so. Awoye ndey. Asoe bi pe se okunu. Opeso ye dey. Okunu. Oyi shiado. Obi wo ha de ntia wa ware egu de ntia okunu pe wani mo hwe nyina no. Enyi anunti. If say yen kan sem ba ko ma me yire nkasa mi wura mate. De bia mi wura me say untie. E de na woka. De na woka. Yes. Who children say, sister, Yahweh, that says the Lord. Also say me what in children. Now who pa didn't be na pesa wo children. Nti yanunti. Bon to jami to me. No atwe ne ho. Na typhoid abetena ni pagye ni because if you need dampan aponchi be ba be wuram aponchi wuram obadunso gu ho odunso gu ho ade na be ba ho Obabon. Homo jaundice. Yes. Nti nyanwa wasa wo ya dipa jaundice be chew. Typhoid be yaw. Yes. Diabetes be chew. Yes. The entire diabetes a chew no. Esu bi wo mu. Untimi ntontwene nti no mo de pasa pan ye na wo. Esu ba ko bi wo mu. Bie eye Numbers 22. Sorry, Numbers chapter 20. Moses ani ye kope no akunu no. Ade abu a Moses. Ne yire. Ne yire na gye no, sanya ne yire na gye no a. Ka urade kun ne to twene ho. Eso na urade kuro ya na ni na di nkrase wonko na wonko kasa emura. Ni wasa twa no kope na kun. Ne yire Zipora na twigina urade. O gina urade ani. Eni urade tentam ye. Satam so na Moses aka urade achiwade ya kire ne yire na ne yire twa ne bab keto abe ma no sei no odi moja ne twitwiri eye Moses na so no to akola ne be ma na no to twa urade na ase urade so mfa na ni hu oni pa be ma moja. Yes, senior. Dom hu yan se urade atu pa no se ko enka okun se nye Moses yire a ne yire na gye no ne yire na de obi yire gye no na de o ye o de den waso den e ka hwe kura wontie mi am yesofo panyini wa ha no tie me ne so a ene so a wo se da Bobo. nti wonku wiase a wote no wontie wokuna asem fine asori fie so na me ne wote tie me so me ne na dini che na nkwala ne ntimi ye so a ene so a dai onfa ho kwanye urade fa so kun eye Aaron emma mema miunu efe keke oso o makotwam abro mo hye asofotale o makotwam ba bia o mo nom nsa okun mo tugui o mama apetesi pampan ehia tale no Nothing. okuna to atene. Yes. We ha ensa nti na manyame honhom ntimi nya kese wo so no ensa jansa no ene ye wo preach na obo adwamambo achi wo kan ye ma achi a na ene ye ono so de ono nsa no ote osofo preach on Yes. unya bon sa so awa so say preaching no Yeah, I say. ya baby odi nam I said. hello hwese wa ya de ya o say preaching no ka wo jai ensa no so a hey enura police ni ba ko o ha mini aja say yetimi hia no ni a chini de na gina o say odi agura obewu because o say yetimi sori anopa homate bia be 5:30 onu de da bia obi ewu ama no obenum nsa anuma no anuma na ekom de na obeba na obepakiri moto no aba ni nuani say we di wo say also do was name mam kakra mam ko didi wat ehwem mi wu na obaba be bonsa awre ho say wo so nam no mpo no
diabetes also a one kasa wo insulin panie now san no monsa why na edi ne ho abro na no kikiri kaw I didn't call emergency wansa ama oh aya if you say if you na that here ya Adam pine we free nyame nwunase the art of indiscipline onye discipline brasoli 11 brasoli 10 brasoli 9 brasoli 8 on tia seda the entire yes brasoli 8 di bia na ofiefu abopo se 9 ye be 10 wo kwan yes it ka usi mu ntemu anka wo swerve sa accident no yes me suni me ban ne se me ko ba bia anadwo no kwa na mato me gu ho me nkọ eso de da enyi ya no nti obeba na bofo no okura basket be chenhira no ni wa cha wie ni wa besi asa ni wa sa ko no mu anu afro papa me sro ka mi won pai bom yes na se de enioma ya aginsem enioma be danyi nsemu bi ko usu ba wei no ye so mu a enye dai enye ye yes senior na bro wa adwene ya ose onko abetimi akọ no ma me kan kora nkyerɛ ose atitiro ni abrempɔn a ɛwɔ hɔ nyinaa obia kwakotu ni tumi a wɔne ne nam unni tumi a me se Ghana nkwampa no unya bi nu o yes ye ba nu nkwampa no ne di ko bi na jaw yes yes kan Bible ne mame Numbers chapter 20 verse 22 to 29 or say 22 to 29. Or say na Israel for asafo mu no nyina etu firi Kades na oba ho pepo ho na Awurade ka kire Mose ni Aaron say ho pepo ho Edom asase hye so say akaka kra bi na Aaron ati ne mpanimfo wo asamado pienio ade a ehu pa no Awurade ka kire o Israel fo nyina say obi amra ambasa me no mu di nkom na me hira mo Awurade kan say wi anu afa ho wa akọ eye Moses nche no akoka kire say unua Aaron mi kokunu obipo no so ban kan kire no to aso akaka kra bi na Aaron atine mpanyimfo wo asamado na orenkwa asase a medemerema Israel fo no so wote asase a media mamu se ewo ni nufusuo no Aaron de onko hoda mi be kunu kula enka so nkyere no manani nyi se na me be hye nanim onyane makunu ya to aso enti obi wo ha na agene ense bibi to na mi hu yo oh jai me hu abra na fie na mi fie yes aya ha ho nka se ka kire papa se obi mu frɛ ja se ka kire papa mami na meti ha uni mahohom dodo amede wo mu asori we mu wahohom onam fie bo petrol keke general information be ka kire me keke enti wo bibi serious yes me bibi ayawa me yawe yes me ye dedicated me wo to ho ache wo de me ye ho yes enti me ye spiritually rooted and very strong yes senior OPATAFUOR enuti me se bibi ayaw en how na minim Metu wa beto minji wa openya de obeka na bema na ye me mobo yes min feel obi wo ha urade timi kan o si we wa ye say asem say na beto no menje no ebi na o ka kire Moses no o se Moses wo nu ero mi kokunu kula ba men kan kire ma ne nya ne sasa me beje no kuna to atwene yes to aso efri se moya aswoden ma manumu asem mereba asuo ho ene de mereba asuo ho okay aswoden keke obi ye ne ya taking a life to aso fa Aaron ne ba Eliasa okay fa Aaron ne ba Eliasa na wone won umfro ho pepo na yi Aaron tade fa hye ne ba Eliasa na ongu wo ho
no one day. Oh, to one no nyina. When you made the wakwanchira abakura si yunkumba when you away. Hello, Mr. Dear. Ewurade de wakwanchira basi yunkumba when you away. Senior. Ewurade o de wakwanchira uba si yunkumba to when you away. Yes. Edura na dwena na yedi nkomo na wo obi. Dabi. Toaso na wontini mpanyimfo wa asama tini mpanyimfo wa asama do toaso na Mose ye sede Awurade hyɛ no no na me de o kan me de makasa menye toaso na Mose ye sede Awurade hyɛ no no na wɔforo hɔ pepo asafo no nyinaa anim na Mose yiyi Aaron taade no de hyɛ ne ba Eliasa na Aaron hu pepo no atifi hɔ na Mose ne Eliasa firi pepo no so sane na asafo no nyinaa hunu sɛ Aaron awuo no Israel fie nyinaa sun no 30 days adaduasa no mu da susu Yes. adentia because Aaron ebobo amane sɛ Awurade kɔbɔ na baso okoya yakunu na dia awre ho ne sɛ nka Awurade mpre no se no wonwu na hɔ na nka anya ne body sɛ nkosie no ɔsɔre ya no de tender sini tirim tete ne nam nyina na wo sa tumi we wo ba nanim a wo sa ba yɛ rough ɔno Mose krona ɔno so ɔyɛ yɛ ma no yɛ akwankyerɛ no ɔno so hɛdi edi no ɔno so ne bu kofu yi to obi wɔ hɔ abufuo wo kan sɛm bi a sister yi butu ya so bra yi butu ya so ɛyɛ one ya man one order fa emisa question bi a wɔ akyire na nya asundwie Yes. ɔbɛka kansɛm ayɛ niyoyɛ Yes. na akɔfa abufuo ɛde aba da bia wo de wo create problem da bia sister yi kukutua so ni ɔburu nua ni ɔyɛ sei na nim sa abubo nua wɔ na ewu abubo nua wɔ na ewu ni ɔyɛ deɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔno a ɔkɔm na akɔm 2 minutes kwa na ne ho atɔ no Yes. abufuo nti Awurade ka kyerɛ Aaron Moses abufuo nti ɔsɛ Moses ade a wayɛ me no ayɛ me ya sɛ me ne wo kasa a wodi abufuo ene de yima no nti wo bra ɔde no kɔ gyina abepɔ so ɔsɛ wahu ɔsɛ wo de ɔsɛ me hu kuro fɛfɛɛfɛ ɔsɛ yes we na nka wɔsɛ me ma ɔkɔtena na so de wɔyɛ nti wo nkɔ mu obi Yes. ɔno na Awurade soma owuo bɔfoɔ so wɔnkɔfa no mmra na ɔsa ka se wɔnkɔ wo de ɔbɛba na nyame na fa kwan so dada Moses sɛ deɛ wayɛ madwuma akyɛ no bra na me ma utumi foforɔ nka ho me yɛhyia wa ɔduru ha no pai si ne tirim kram nti Moses ɔkɔwu da baabi a wɔwɔ ɛda ne kwa sɛ ɔna nka wɔwu ɔna nyame ku ne toyɛ Moses nti wobi abufuo nti awale bɛgu abufuo nti ukunu bɛgya abufuo nti unhyira bɛhwerew abufuo nti nipa a wɔso ɔboa wɔ abrabɔ mu no ɔbɛpake ne nneɛma no wɔgya hɔ na wo nko a wokɔ abufuo nti bra ɛbɛturu mmerɛ bi no obi ampɛ so ɔbɛboa wɔ abrabɔ mu deɛ nti obi ampɛ so ɔbɛboa no abufuo bi amoa yɛ nneyoyɛ bi atie obi anka ɔbɛtumi aboa wo Yes. abufuo nti amanya me honhom a ɛwɔ so no afiri wo so onipa bia so a ne bufu saa ntɛntɛm bia ɔwɔ akomayareɛ abufufa ani akomayareɛ ne nam toa so 29 asi 29 asi yɛnhwɛ Leviticus chapter 10 verse 1 to 9 yɛmmɔ ne tɛw ne yɛnkɔ firi nyame no ase asɛm to no a hwan na bɛgye no asɛm paa to no a hwan na bɛgye no hwan na bɛgye no to Leviticus chapter 10 verse 1 to 9 ɔsɛ na Aaron ma saa Aaron kuro yaa o Aaron kuro yaa no ne mama mmienu hwɛ deɛ to wɔ mo ɔsɛ Nadab ne Abihu aha fifa wɔn gya so adeɛ
Almost a farm, Taswadi. Now, what the Ojagugu, Okay. now, Chasse. Almost taste almost a pound, Yayon Papa, ye. Just will be any hot and shanimu, and to be any moon to win a year. We are any moon to talk. Yes. We are any moon. Some rantier, and rantier, and shanimu. No more fan to Margo, no more far, a dear dish at Yam. No more cold young coupon, Jacob Toon for the Buchiaso. No more copy pa Jose. If you saw Papa, we and a man foot to our barber. And Kawe, a yard bonnet. Debbie. No paper, no more shear to him. Almost sheer the Raddy Sunny and Okumo Mew. No more say, a bush almost say a day. Or say, some auntie or me any moon to talk. Mina met one day, just a minimum some idea where you think. Oh, be ha! Bonsamo Raddy. Hello! Oh, be ha! And you had moon ama obrero. We are sharing motor. Yes. And you had moon tea. And China would get it. Just one a year. Or Buabus in your phone in Amia will say yes. And no tipa on the year two. You share the moon. What did you share the moon? Truffle for one wedding. On Wedgiane, who cray ya wouldn't be. Yanya Cassette, say what in Bible, no? I see your baby and Quantanos baby a cockrono. What in her baby say, yes, see a yard, and Ticacro Benyan, or the Wedgian and watch it, any moon. Who see Cassette, I do view that. Any moon, any moon. We are still saying, Papa. And come who ye matchremo say, who ye papa be a bonipan umpire. Now, Papa, you'll be to make a fumper to Wabro and in Guasiabro. Obu, how are you? Busia paying soon soon what they were. Obu, I pay bosom pay him, Obu, cry a bosom, Obu to me, Cassia been a dignity. Or June, some idea, not to what you could be out. Who should share the moon tea? Share the moon. Mopapel. We are suffering. When is you suffer? I'm going to go with them. No more to you, and say, I want to grow. Oh, yes, yes, she had already sunny and a pow. Who couldn't touch us, Mabadam. When a children, Mamma, to me, said, Mutim be enough for the butcher with him. I shed the emotion. Obi what on high will be fear. When I saw our cartons, I can say, and then you Baba Mama Sunday, Mama. Now, if you would have cast over to her, hey, if you would have away, Miss Suspecting, we are here any motor. And the woo yam soon in Timayanda. Unyam soon in Timayanda. Cartons who be. Who can't see? I know I offended. I didn't hear. I said, "Okran, who oppose you when you yam some?" And so was in yam some party. I didn't answer. Yes. Obiata now disturbing or can't see a way for. I didn't know what to say. I share the moon tea, and I'm will be yes, I know. Twas na Aaron manadabnia bi hofifa won jaso ade na wodi wojagugum na oye dey aduhwam gugu so ana wodi dey ya aduhwam gugu so ya na do mbeye toaso na wodi ananaja onhye won homra ba awurade ani ote ananaja yenhye homra nyame a kire wo se wo beshi abibi wa fole bucha so atale se na hye wo so atale na hye mo ne sa atale no na mo de abegina ho ade ye omo ye awurade adoye because aforibuchi ya na ye fin to aso na ojefri awurade anim be hye won ojefri hwan ya awurade anim be hye won mienu to aso na wo wu awurade anim na Mose ka kire Aaron se ana Mose ka kire Aaron se eno ne de awurade kan se eno na awurade kan se wana wo twepne menumu wana wo twepne menumu na maya me ho kronkron okay mu a motwe apan mu na nka monya mo ho kronkron eso mu na moye mo ho fin to aso na oman no nyina nim na mehye me ho anim wonyam okay to aso
Na Aaron ye kom. Aaron chesa na kola to aswe. Ena Mose frɛ Aaron na gyanua barima Usia ma Misa ne Eliafa bae. Na wɔka kyerɛ wɔn sɛ, montwimpini. Mososo montwimpini. Na mama soa mo nuanom no mfiri kronkron. Momasisa emu ni mfiri afɔrebukyia no so nkɔ. Nkɔ nsraban no akyi. Na tio. Omu kura na omu ba befa emu no de akwakosie no hwɛ instructions nyame de ma omu. To aso. Na ɔtwe ba bɛsoa wɔn. Na wɔn tadeɛ mu. De wɔn kɔɔ nsraban no akyi sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne ma Eliasa ne Itamar sɛ, mompɛ sɛ muti. Wote. Ɛnyɛ wuti no ho tantantan. Nyɛ wuti no ho tantantan. Bɛma. Yɛ wuti no ho kama. Mpɛsɛ wuti. Ntwa mpɛsɛ. You bɛma de bi am say you neat, you fresh. Bubu wuti no so. Titi wanim no wanim na hɔ. Timi mo onim fufu saa. Awurade hyɛ wo bekum. Hello. So hyia wo bɛ de. Wekum. Ma ne nya so de bɛkyɛw. Obekum. Ya kama. Emu wanim fufu. Oba besia. Utiri no. De bia frequently atasesa no. Uni sika kura yi na hurum. Na ya nice. Ya sweet. It did 3 months, 1 month na egusu awurade hye obekum. Yes. Hello. Hi. Say onyuntufo bi ne kai o se awurade ka so obehye ono obi ani die ya. Konyasi. We awurade ka so obeku ono obi ani nkonyasi obekum. Yes. Ko utiri nwi ni kra qualify o ma yekum. Osimusumu hweye na ma anye saa die ni bi to aso. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne ma Eliasa ne Itamar sɛ, mompɛ sɛ muti. Na monsunsuane mo ntadeɛ mu. Emfa tadeɛ basabasa bi a ma awurade anim. Na mo anguwu. Na mo anya dai. Mo anguwu. Ko ya no akɔfa tadeɛ bi ani anwan. Ono ayi anu aprum pau 3 wa progu OPATAFUOR so na mekɔ. Na da awurade bɛ chew no bo say yes. Yes. We nyina kyerɛ sɛ wan hwɛ yi a wa ho siesie mu mpo. Awurade be yi na ho bambɔ afiri wo so. Yes. Because God is a clean spirit. Yes. We are honhom a we are clean. To aso. Na monsunsuane mo ntadeɛ mu. Na mo anguwu. Na abufuo amma asafo no nyinaa so. Wote die ya abufuo amma asafo no so. To aso. Nanso mo nuanom Israel fie nyinaa nsu wɔn awurade anim de ogya ahye wɔn yi. Na mumfiri ahyiaeɛ ntomadan no ano nso. Wote baby onyame nwunu ni siro hwa na ma mfiri hɔ. To aso. Na mo anwu. Efiri sɛ awurade sra ngo no wɔ mo so. Enwo sra ne wɔ dan mu hɔ. Yes, senior. Yes. Hello. Enwo sra ne yɛ de ya. Enwo dan ni. Yes. Efiri dan ni mu nkɔ no obi anku kwa. Tina nyame na ase na awurade ahobambɔ nyɛ kɛse. Wo se da. Yes. Na onim sɛ wokɔ esirem ekodi adura. Obi so ti anwonama na ne tumi so sene wo de na otimi kum. Ti yɛse busum bi ahyia busum bi so yɛ dɛ. Ahyi kyɛri. Yes. But what is it will be ahyi kyɛri Jacob tumvuo. Na tena ne nase di na hyɛdeɛ so kɛkɛ. Wo yɛ dan a obedidi, wo yɛ dan a bɛnom nkwan. Wo se da. Yes, Numbers chapter 20 verse 7 to 13. Numbers 20 verse 7 to 13. What say? Na awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, fa poma no na boa asafo. Tiɛdio. Aha na Moses so say ɛbae. Fa poma no na yɛ deɛ ya. Na boa asafo no ano. Na boa asafo na no. Wo ne wo nua Aaron. Na monkasa nkyerɛ ɔbotan no. Wɔn anim. Tiɛdio. Sotie.
Kasatere de ya. Obotan no. Botan yesi kasatere no. Uko ya also de pomana kohwe botan ni. Sorry na to 12 na ya kwankyere no se me dan tie about 12:30 ansa na me ye. Owia or expect say wusu nim say honhom bia de hours na ya adwuma. 12 11:50 55 na tumi na ba ogina ho. Tumi bia ba wonche o ma woni pa bia 5 minutes. Na de aye wade. Otimi da. Na nsen petrol bia me koye. Nyoma me hu yentim se me nko biem. Hello? Hi. Who change GS anajo? Something is happening in people's house. Yes. You see, sorry I'm not too 12. Mimi baya makwanchere 11:40 ni masori. Na metewo. Enti wo ni pa no, sunsum na mam direction entom fom da. By 11:50 55 abresua should be 57 58 na spirit ni gina ha o twen wa gye de wo kanako obeba no wada to feel say wanye no gya ho ntonku a wo ya akwankyere adanse anya dai mata cause wo da broso ibi na di Moses no o se ma kyerɛ o say wo kwa ene botan ne nkasa botan ene ne nkasa. Sometimes you more contra, me church or mutao. Me shadow your suti akodi suna ya ne pepepe. No radishira. Senior. I think I mean I'm church. Already more Israel for more brem watching a commodemo. Munyansuo emponom. Ana Moses, matumani ogu Moses so as a commodemo to commodemo. Na Moses dimini kakwa uradi enim. Okwa uradi heni di was koko fabo time. Ukwa Jina botan na nim na fa poma no kire so ka kire botan ni se o mamu nsuo no oduru ho a abufuo nti no de botan no o de hwimu pau o de ahwimu awie wan kasa na nsuo baae ho a Israel nyankopon sori o sade no anya o ma Israel dom na so le tia me na botan na mo de bo no ball no munim so no ne Messiah no. Yes. Senior. Na mo ensu komo demo munya aduane ni masoma obi so obra magye mo wadane botan asi honum obaya mudi abako ntibawe na odi ahwe ni tirim nti wanka besere no kesi Moses sanu mi na okesi ni nti Satan eso no mi ni mu etia no ada Moses wuye o yes wo call me omo pamo no Moses press 3 times omo pamo last one na Messiah no suma Mike say onkonko yini mfira samado osunanim ni suo sei ye mo akwankyere sutie keke ye sutie o sutie ti OPATAFUOR ne ye yie na usutimi ti a light be ne o light na pile dodo Senior. aho kyere timi ba so na ye say mo amwo prepaid no ko to credit ni begusu kura say electricity for ni wiewia bi manye obi amana ka bi akyere mo sehwe wo to ne kase o mu wi afa ti wono wo ya o to 40 50 abros 100 se na be ya ECG for ni timi wi obi en ho wi a credit o eye o hia na ma wo dwene saa. Hello. Hi. Yesu tie na so awurade ma osika na otimi di dibi nto fi say ahokyiro obi ahokyere no. I'm telling you say so Yesu tie a onyame bebo obi attack anajo na wa bra obi bi say che. Senior. OPATAFUOR. Hello. Hi. Onyame bebo obi ahwe ofiri enu nti na okakire Israel for o si mu Israel for se nka mo betie me ni a enka me de ewo a efiri botan mu amaja ne mu na enim ho hwe de beye mu. Yes. Senior. Enti eduru mire bi a efre bibi miracle bread senchene ne pan. Yes. Eduru mire bi a o maame o papa abusua no mu wofa obia ko a enko no obia ba ema no ede benti na Jacob tumfo na dua o se me wo engudua eyeden wo nkwadua eyeden saa no wo pa no dua susi wo saa pa no dua no wo ekom de obi abani bia no ma obi na enwanwa se onyame de ade ne ma wa
Pan on Unqua Calas, yes, 7. We must say, a Newman Quaho was 7 or the mount. Yes. TBD. Da. TBD. To Obuha. Sorry, Waba. Your poor coffee. Your poor coffee. Obi wo crutches any problem no no or tena saw them 3 hours 2 hours 1 hour 30 minutes 1 hour 45 minutes na ho keka no there me asole say de mi ntimi nkobi o share ko awde share ko yes gentle hello hi o timi ko tena bia ba be 6:30 eno one wo faamo esi nkonya ho almost sorry what 10:50 ekobo 11 yes no sorry no opeja ni ma ai adwo onko yes senior na de ma yem hu bi yem bi ni paso de ye gidi ye wo gina ko insani bi ya the first move enya solid David obakonachi no de kakra obeduru fie na yere so asom na no enso de wo kan kura de wada kura ne kono num nsan mfa me ba fia o yia ho saa no de kan na menti na nka wale we ya wale o se meti ase wo so wa ma so le dantina nya me de sa kwa ne che o no yes Bra sorry, the fan picture be kire me keke na me hwe nanim se ya se we di obeboa wo se da. Na no de o se wo pe kura se wan kan kire me. Te o mu a bo se na ayese wo ka wa na hye ko mu no de nam. No asaba. E ma no so wo mo kan kasa bia e me fese, me nya gite akonya we mu a obetena manimu a obeka wo hwe ha. No wo hwe ha. So obi anyina. Papa me se be ma bi e menya no. Me nipa bi de bia sister ne na wabo nipa bi kura na ode ne nam unipa no waye de ya sister me say papa anko yo opensa dodo me de we osini ni nua ba ye firi ni me mpe ne sa bibia no aka kire ni nua ba eno nko an ka papa nka ni bibia ye ne nso eno nko an na touchwa. Hello. Usun ka obi bia ye. Asole a wo ma no ne tochema. Je urade ni watwa 50-50 sure banka for 50 onsun for 50. Father. Chimpe. Amen shira. Amen. Bon sam, bomiye.